Good morning, abusuafo. This is Efia Jenfo Ankara. Yewa ha ye ba be kai mo biem. Se bibi biara esi wo ya abirabɔ mu no eda bibi edi ekyerɛ yɛn. Adwuma yi a yeyi wo fi mu yi eda bibi edi kyerɛ wo. Aware na anye ye no eda bibi edi kyerɛ wo. Sukuu na wantimi ankɔ no ereda bibi edi akyerɛ wo. Adwuma na yeyi wo fi mu no ereda bibi edi akyerɛ wo. Bimbi sese da ben na wo tɔ wo bo ase etena ase ebisa wo hu se so ni asi denti na eba asa na emu ema wo nwinwi bebre na wo nkese menkwa ade aden eba sa na aya Kristofo no titiriw na wo se bonde wo ben Nyankopɔn papa okɔ asɔre de bia wa to ne ntutusu dudu ɔde banche ne brode kora asan kɔmmɔ sɔfo na ogwan bi a wamantam na afini a wadɔsrade mapa ɔde kɔ akɔmmɔ sɔfo bronyan ɛno nso nti no ɔnte ase sɛ ne nneɛma ɛnkɔye ɛma no abusua home ɛwɔ yɛ mu no ɛno ne nyamesu na ɛwɔ yɛ mu no nti aya ma ɛnyɛ yɛn sɛ yɛnko ana yɛnim nyame na mmom bibi biara a esi wɔ w'abrabɔ mu no ɛda bibi edi kyerɛ wo. Ɛno nti tɔw bo ase na bisese adwuma yi a yɛamfa mi adwuma yi a yɛyi madi wɔ mu yi atoro yi a yɛtwa ato me so yi sukuu yi a mentimi ankɔ yi aware yi a me kunu afa m'akyi aware yi a me yere afa m'akyi dɛn na ɛda n'adi ɛkyerɛ wo. Ɛsɛ sɛ yɛte ase sɛ biribiara ni hɔ a aya esi kwa na wonyɛ kronkron ɛnsen unua na ɔwɔ wo nkyɛn no na mmom bibi esi biara wɔ w'abrabɔ mu no ɛwɔ ne enti a esi tipai no kora pa a wonya no ɛwɔ ne enti a wɔrenya tipai oyam ɛyɛ oyaw ɛwɔ ne enti a wonya yɛfunu yare so watɔ wo bo ase ebisa ne enti a wonya tipai na ana bibia ni wa esi kwa ɛno nti enne merekae wo se ne esi biara no tɔ wo bo ase na bisa wo hu mu se denti ɛna wɔrekɔ saa ade yi mu denti ɛna saa ade yi ato wo ka ihu sɛ bibia ni hɔ ɛyɛ papa bibia ni hɔ ɛyɛ bɔne bibia atwa sɛ ɛsɛ sɛ ɛba nanso nyamere ɛma wo ho na tɔ bo ase ma wo ho na wobɛnya mmuae ɛda ase.